David said in Psalm 86 verse 17, says, "Show me a token for good, Lord, that they which hate me see it and be ashamed, because thou, Lord, hast opened me and comforted me." I pray for you under the superintendency power of the name of Jesus. May the Lord show you mercy. May the Lord show you a token for good in your financial aspect, in your marital aspect, in your dreams and your ambition, in your going out and in your coming in your ministry, whatever thing you have, that certificate you are looking for, that academics you want to excel. I pray that may the Lord show you a token for good. There are a lot of people that hate you. They want to see your head. They want to see you ashamed. They want to see you disgraced. They want to see you at the negative and evil end. But may the Lord show you a token for good. If nothing has happened to you in this year, if this month you have not yet received anything as a token of the goodness and kindness of God, then I confirm and affirm it to your life this morning that the Lord will show you a token for good. The Lord will show you a token of graciousness. The Lord will reveal himself unto you. I pray a token of prosperity. I pray for the token of marriage. I pray for the token of traveling, the token of appointment. Let it come unto you. Whatever thing that must be a token, that must be a receipt of the grace of God, that they that hate you will see, that they will know that you serve a living God. I pronounce it upon you. I bless you. I lift you up. I cause your face to shine, that they that hate you, they should get ready for you. You are about to blow. You are about to be on top. You are about to see you not down there, not in the valley anymore, on top of the mountain, in that office, in that country, whatever that shop you're looking for, I am pushing you into it. That passport is getting stamped with the visas you want. I decree a 72-hour miracle on your behalf, that just as you are listening to me and you are believing and having faith, let it happen in your life. Let it be so that at the end of the 72 hours and say, "Man of God, God has worked in my life. I stand on the anointing of my Father and the altar of my Father, and I decree it into pass, that let the God that performed his words do this in your life, that his name alone may be glorified." Father, I thank you for showing token of goodness unto your children. I bless you in Jesus' name. Amen. Sebo akwampo na nanom osrebo sachi na nanom ayesem so sika akodi ako a na yedi enkonim na nanom a munya akwadofo na mom mu ya adeyofo musam fifre tim fifre de mo bo afode atu ho ache ede mu nipadua mo krato ma oman pontuo yedie ne nkoso enonom ne ajanom a munsuro hasuo na musore fa no pabosuo mo kwate hasuo epre ema botom ye ma aboso epo ebam ma ensoro mo ayeforo so enya bibidie sai na menka nkyere mo twedi ampon onhyira mo. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ahinkan is within mo na mo se obank na have pasia na se edu mo mo ni so na obi age ebenchere elbebia. Baba yankopon Israel mo papa yankopon Israel di ahinkan impo ni po no na dwen ho so di adwuma we ba ha ni pakon ogitum yankopon Israel se ni pa na baba no pe wa kan nsema man papa obo yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire oboba menije ma ho fama se enemetimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. I never knew you favor me this way. You've turned my life around. I've been alone. I never imagined bringing me this far. You've turned my life around. I've been alone. I never knew you favor me this way. You've turned my life around. I've been alone.
Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. So we bringing you the birthday edition of Maakye live on Ahinkai 93.3 FM. It is the birthday of the President of the Republic, the Commander General of the Ghana Armed Forces. Anope Eyasida and I Ademe Rade. Hele mama. I never knew you favor me this way. You've turned my life around. Turning 78 and yes, small journey. And in Tianope, Bringing me this far. on behalf of the President and his immediate family, yes, Yadiasida. Never knew you Eddie Merade. favor me this way. You've turned my life around. I better bringing me this far. Turn my life around. And unti say enano pay the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wedi 78 years ya. Na still ahoden wo ho a. Me pacho won susu a wutie me. Awurade ebe transfer sa ahoden no e de aba won susu so. Awurade ebe ma wo ahoden a wodi benyini ya che. Awurade eba be mo ahoden a e wonyi nkyere mu no ahoden be wo mu. 29th day of March 2022. Some 39 minutes after 6 a.m. If free sub break up him say no do bebo. Eye Maakye any day Ebremo on behalf of the team and open so ya transe. Yes sinkonya wo ye nkonya siemo ni ebedi nkomo bebre no a. Ninyina eye on my Ghana send ye be ye be konanimu ntia. Na send medical catch them on a birthday edition. Birthday edition. It is the birthday of the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. He turns 78 today. Na just nyame ne di ye. Aka mfie mienu. Na wanya 80 years. My enemies, you push me to the top. On the way Na anopo mi pese ye pick some life lessons of life, so you get out of a year the celebration of 78th birthday of the Republic of Ghana. come on, Gideon. One thing me personally, Life, Messia Eddie free on Panyine ne ho and say, had me a table or you're very focused. on my enemies, Two. living in my way. Say okase we and a mayor and one will be or you're determined. Pull away, oh, And one thing, a perseverance. Perseverance. no one can love me. Obo ni trim so be di man panyine no. You prepared me a table Na enye easy task. before my enemies, even Or the Tariana why? Or the Tariana why? Or the Tariana why? merciful to me. But also Debbie Way, in see I pray no. and then retasuo. And many part me di. So this thing, and I said these things, and I made personally. Messia Eddie free no ho. Into a mama tia se sabra bona me bono. Sabidi bibi simani su semeya. Ebia na me first attempt no a enye yi. Se first attempt anye yi a. Wa mama tia se e wo se me ko second attempt. Wa mama sa tia se second attempt anye yi a. The third attempt is also there. Even in my weakness,
ɛno nti anɔpɛ sɛ wotie me wode biribi asi w'ani so ɛnwe taa so ɔho mepatɔ yere wo ho adeɛ bia de asi w'ani so bia no yere wo ho ebia na first attempt second attempt third attempt ɛmmoa wo but mɛmma waba mu kɔ so ana yɛ na nya gyidie sɛ ɛyere so kyere so sɛ den ara asafo awurade no ɔngu w'ani mu ase da biara da Anɔpɛ mɛsan asrɛ wo na yɛsɛ sua biribi ɛde free abranteɛ yɛse yɛfrɛ no Black Sheriff Blacko ana nyɛ saa no mfrɛ no Blacko saa abranteɛ no mepɛ sɛ yɛsua biribi de free ne ho ɛna no yɛ na entertainment for wɔmo ɛyɛ awards night bi na ɔmo wie na Blacko awini awards ne miɛnsa wawini miɛnsa na ɔkyerɛw baabi ɔno nso hyɛ aseɛ free a ne nyinaa ɛyɛ nweta soɔ ɛnsiɛ ɛne sɛ wopene wo tirim ɛwɔ adeɛ bi ho pene wo tirim ɛnɛ yi deɛ ɛnyɛ but oma the current situation no ebu aba mu a wanhwɛ yi a na ade papa bi anyame ahyesa ma wo no wantimi anduru ho ɛne nti sɛ wotie mi anɔpɛ yi na wodi biribi asi w'ani so sɛ wei ɛna mepɛ sɛ meyɛ a hwɛ meka kyerɛ mo ate aseɛ wonya no easy o wobɛbrɛ but sɛ woma brɛ no a wobrɛ no bu aba mu woma nkurɔfoɔ nsɛm bi a wɔmɔ keka nea ɛwom ɛne nea ɛnnim ɛntwa to soɔ onim ɔnte ho asɛm da but wate sɛ nkurɔfoɔ ɛkeka ɔmpa daagye se wɔ ɔba bɛhwehwɛm ɔba bɛbisɛm na nka waba bɛgye wo nso so o side of the story ɔnyɛ because ɔpɛ sɛ wɔsɛe wo sɛ ɔma saa deɛ no ɛsi wo kwan ɔma saa deɛ no bu aba mu a hwɛ baabi apɛ sɛ wokɔ wontumi nuru hɔ da nɔkorɛ na meka kyerɛ wo no because yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo sɛe nneɔma ɔmo yɛ detractors obstructionists ne ɔmo ɛkeka ho wɔmo abrabɔ a wɔmo bɔ nyina ne sɛ abranteɛ let's just frustrate him hwɛ okenkan Bible said nano when Joseph revealed his dreams to his own people afei ɔmo bɔ wɔmo tiri mu pɔ sɛ abranteɛ ya debia ne metoka debia me ko ha we are number 1 Obuoba just say this particular person this particular boy ning samni abrabo sunu of eban oda na die nyina so ye great person na sa great person na oye no yama ne mamuda yama ne mam and nti ye be frustrate no ye di ntwato so beto ne so ye di nsemhunu keka beto ne so but nia omo nim ne say ni enyame akase wo be hyira no no yede ne kɔsɛ boase ebre ne so obepie sɛ yede ne kɔsɛ nsu ase ebre ne so obepie sɛ yede ne kɔsɛ hefa ebre ne so obepie aropai ba bibia yede wahye ebre ne na enya nso ye eni nti na ye omo sɛ omo wa hoɔden eni nti na ye omo sɛ omo nsɛm keka no wɔtan hunu woni obi wa adwuma mu wɔtan wa for nothing ubisa ne sɛ wunua abrante ya wotan ni wo haw pa ne sɛ wo botae ne sɛ oni hwe a wo bɛka kyerɛ wo but otane for nothing hwɛ memma sa nkrɔfoɔ no tan no tan wo for nothing ne muwa bam keep pressing for the higher calling. Okay, kind the book of Philippians or say I am pressing for the higher calling. And I pray if you will press for the higher calling, You are the bread of life. you will get to that destination. Ubedru ho. He obi ho mo a onu nani bro keke, nani bro keke. Nani bro. But nia onim ne say ade kodi a ewo wo ho nani bre.
a wada na die ama obi ahunu se na ni bere wo no e kire se opebi but onim se senka wo bre ne ho ase senka wo celebrate saade no a wo no a anka saade no will have a ripple effect on him anka benyan sunsanso wa no so. But what we do not know is say adia ya na ye kra prehwehwe no ye ma ye ni mmere na mum we celebrate it. Anu ntia ropai we ye osofo ketwa wo osofo panyini bi na ase sofo panyini no adom anyame de ato ne so no eso ye ma ye ni mmere na mum we celebrate, we cherish that anointing, that unction, that gift. Se wunua bi waade bi na se o pesade no ye ma ye ni mmere na mum ye celebrate ye ma ye ni je e ma saade no so ate ase na nya nsunsan so wo so but anopay se wo benya nsi ye enweta so na wo de wasua bibi kakra bi de afiri o mampanyina kufu ado ho se opani asembe ne Ghana hayanka afa duru ba bi kura de ye de ne tenten na de ka asem omo person mo chese se wo ye tietia wo de bi papa bi ampie mfiri wa brabo mu ma afere ba bi ye di kokoduru ye no no afere ba bi ye politics ni di see ye no no ye descended to the cleanest and ye tan ya were ho ensem fun sem tantan but ni nyina mu no o se me mama ba mu mu mama ba mu mu. Come on, hwe wo ye nipa inteduru ba bia na wabam bebu hwe eduru ba bia onipa bia wonye ne hwe no wode wato otakuruwa mu no wo ye nipa anka unya ya na you will retaliate. Yes, nanka what you face the person squarely na wa kire ne se sabe odinsem hunu a wodinsem fon chen no but no solve problem no no solve problem no me ko keka bi acha fa hwe ma bra ko keka hwe mfa nkyere no ne awo ya ama ne tan wo no yire wo hoye wo bewu is either or no de wo beja ho ana awurade be ma wo so asan de waja ama wo de na ja ho biem aropenya nweta so eni nsi ye Sia bibi fa free opani no ho. He tried it. 2008 amfa. 2012 amfa. 2016 ansana efa. Ansana ebefa 2016 pono. Abusia campaign a wokoye emu ahwe ase Ojina platform so chobo ye ba na de ne da form but ni nyina mu no o se me ma eno emu mabam anopai memma bibi mu abam memma bibi mu abam. You are a great person me se wo ye nipa kese osofo asoro na no phone nti wabam ye abu ahu afekwa ye duru ba bia na ye o se sa ne na wo te se koye nyame adwuma no ene ni mfiri nyame hwe ni nyina ka brabo no ho etoda bia emu betimi ayeden. Oh yes, but me no mu wabem nyanweta so na pim ko wanim na wo benya adanse die Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo atin edeba ahinkan 93.3 FM na mami enka sasem we mfa nkyere o osofo bi ena nyankopon ka kire ne se me pesa wo kokoye crusade enti osofo yi boka ono so se ene na wate ni firi awurade enti no he will obey the voice of the Lord enti crusade no nim obo modia boka ekofa machines akese a ene na mafo yi wo mo edidi wo mdwuman kosesade nyina bi na osofo ne first day ensuo kakraka bi etoye ensuo no esai nioma wodi koye nyina da
wa ma na bema mu osa ya urade na mete ne ne entibi mama bema mu na busia ede etoso mienu no nyame ye na dom awia boye e ma neoma no ensuo kom ni nyina wo ye e na osan hyehyɛ ye the second day e wo crusade na se no enipa du 10 ono ana nkasa na sɔre makura ma sɔre my own la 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 na ede toso miensa no enipa 10 na ba second day no afedi ye miensa enso so koye a wo mo amma oti nyame ne oh yes oti nyame ne eso onko kaka nyame asem onko twe akra he will do it again he will do it again and again and again and again and again Shibli bararo da na da etoso miensa na oba be ya sorry no afei enipa du no eduru nipa enson na we na oye crusade ni nyina wie ye no onipa ba ko pe ene ba ye wa bra oye otako enipa ba ko pe ne ba ye ebe fa urade hweka wabo over millions of Ghanaian cedi wabo imagine offering ebeba osofo na mani nyina mu na bam na busia owie ni nyina na okọ na sori dem ene wosan ko bompaye ko bi se awurade se awurade ene no amete ye na eye wo dia na ana na ye die hia ene awurade se si su dia kire ne se sa ne no na eye menea na woni bibi crusade na me kan se kokoye okuro ni so no na ye sa brantie ba ko pe no a oba be gina ho ba be fa me awurade se ne kra ne na je nkwa no sa brantie ni nti me kan se koko kanyame asem sa brantie ni nti ena me ma wo mo ka twitwiri die te sa na busuya mo hwa de ama sa brantie no a onu nti ena sofo igbo ka twitwiri die ekoko ye crusade no oye nipa kese na obonefo no asore wone so you know what sa brantie no na ewenyankopon hyehyɛ yemu no awurade a connect no to the destiny of the sofo or sofo no na awurade a connect the destiny dia ma hwɛ eduru ba bi a obi e destiny akyinkyim wo de eni nti sa wuti nyame ne obiribi ho aya na waye wate osofo ni wiase a wo ba ye eni ni nyame som oba be som ye onipa ba akopɛ nti ni nyankopɔn frɛ no so wo mna me yesofo hwɛ osofo eya asusu fa ho toto nkrofo asɔre ho ene wohwɛ TV so a yesi ayi overflow a flow b de masa yensem hunu yensem hunu hwɛ obuo no ma wo yɛ osofo de ma onipa ba akopɛ wasase yi so I'm telling you eni nti sa wuti nyame ne a eya nyansie na tu sa na mo no na abusuye asam ne tenten ne tietie nyinara ene say sa wonipa no a nyankopon e ka tell so for so konko crusade obo ka twitwiri de nyina no se na no ye billionaire spiritually wo ye billionaire na ohia nyame na nyame abie no so na sa billionaire na o ye no atumi abam na ofa awurade no awurade adom doso afi awurade nsempa no wakafa no ho no ehase se ebam afi papa enu adan billionaire kese yi wono no ababa ye the chief sponsor edi ama sorry no
Wabɛyɛ the chief sponsor. Na ɔhyɛ say wo asɔfo no. Ɔsɔfo wopɛ sɛ wusi asɔndan ɔse mɛma obi antua. Mea mɛsi asɔndan no. Mɛfa mu nneɛma bibia mɛyɛ. Na afei ɔsɔfo ni wura free sɛ ɛbere bia na atwa mu no. Ɔkɔkɔyɛ crusade. Ɛka wɔ boy enipa ɛbaeɛ na ne wera aho na wo bisa ne ho nsɛm sɛ enti ne na mete ne frɛ Awurade ananka na bɛmu yɛ abuo no afei saa da no nyina ne wura fie Awurade bɛma wo wura firi ɛda bi a enipa bi yɛ ɔmadwene sɛ ɔmbɛ frustrate you Awurade bɛma wo wura firi da bi a anka wa bɛmu yɛ abu amwo agyae adwuma no amwo agyae awareɛ no sansa na ni da so asa Arope Radin Kao, Nadam no some fam mao. Yatsana say ye bedin komo. Ministry of Food and Agriculture in some betum mountains, so ye bedimun komo. Nyanko Poy Adma Wachan, so ye shanimu said the president of the Republic of Ghana, Nana Danko Kufado, Obeko or May Mrashibu Fie, na or the state of the nation, no, Ako 2 Idra. I dear on to send me po, now when the atro. Mamana dum na some Munyamio, Nami koda minyamia no nyamia yebi. Wayamana yefe dodo. I don't pray. As someone Yankopon bofo de baye, and one I mean what can we no. Ministry can be I don't hear about sorry so near the sports. Eddie Atwazo. Omofo na wie me yeseme kasa bia ka ho ane mekeka nyina yensem hunu entimi si he ya omofo na kane dia wie omofo na na adwuma wie Awurade adom no so mfa ma wo na te ase se eyire so kire so wa brabo mu se denyara wo ma omo tena Awurade ni nwunu na se no Awurade adom wura no ongu wo manimu aseda Awurade adom no so ne bambo nya kese mfa ma wo and na 29th of March Awurade ne wo be wie ne yie na dansidie be ye wo dia ofre me Obuoba Ofori Amanfo the Commander General anopai we have a date sports etwaso Abrante pesa me ba no